Number one, Mary Tɛn, complainant, ɛyi na ofiri baeɛ, Accra, ACCRE. Hwan na wabɔ ne kora aduru Frank Appiah, ɔno nso wɔ Accra. Court! Order in court. Yesu maame ɛte sɛn? Mpacho Nyame adom o. Wo ba yɛ show yi so a ɛwɔ Bible kura bi fo kosua kasa prɛko hyena abodua ne cross. Wopɛ deɛ yi? Mpacho mepɛ Bible. Kwan asɔre? Mekɔ 12 Apostles. 12 Apostles. Mpacho ae. Sunsum sɔre. Mpacho ae. Mo kyia sɛn? Asɔre no nkyia de sɛn? Oh yɛ kyia asomdwe nka wo. Yo, ɛne asomdwe nka wo. Mpacho ɛnka wo nso. Fa nsa nifa to. Bɔ wo din ɛyɛ me. Ɛyɛ me. Wo din? Akosua Mary. Me nsa da Bible Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ. Nokorɛ twerɛ. Menni Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Mary, Ɔda. asɛm bɛn na ade abɛda wo maame? Mepakyɛw, maame ba awiei a ɛyɛ bɔkɔɔ nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Me ne barima Ayi. bi na ehyiaeɛ ɛwɔ Accra. Gyina hɔ. Frɛ barima ma me. Barima. Barima boy no a ɔwɔ sports foɔ no hɔ no, barima. Metwitwa videos no. Wohyiaa barima bi wɔ he? Accra, yɛfrɛ no Frank Appiah. Da bɛn na ahyiaa no? Mepakyɛw, mehyia no February no mu. This year? Mepakyɛw, ae, this year February no mu. Mepakyɛw, mehyiaa no no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni yere, na ɔne ne yere agyae Na saa dedaada. tam wo no ate hɔ na anni mpena? Mepakyɛw, daabi. Nti na so ayɛ ready pɛ bɛrima? Mepakyɛw, ae. Hey! Motumi yɛ ready saa? Yo, toa so ɛ. Mepakyɛw, eh, me ne no wɔ hɔnom no, me ɔka kyerɛɛ me sɛ Wohyiaa ɔnni. no February? Mpakyɛw, ae. Mpakyɛw, me ne no hyia wɔ m'asɔre. Ɔno Ɔ nso ba 12 me Apostles? daabi. Eh, mekɔ Accra, na 12 Apostles na menyɛ bi nkɔ. Nti wokɔɔ he? Nti na mekɔ asɔre bi wɔ La Paz. Nti Mpakyɛw, asɔɔdɛm na akɔhyia no? mepakyɛw, ae, ɔba Kyerɛ yɛ sɛ asɔre hɔ. baabiaa wɔahura si no, ɛna Mpakyɛw, ohuu wo na ɔso ɔpɛ wo. mepakyɛw, ae. Adɛn ɔto nnwom? Ɛhɛ, ɔno na ɛto nnwom. Nti ɔba yɛ asɔre dɛm hɔ bɛto nnwom. Ɛsɛ Minister Frank Appiah. Mepakyɛw, ae. Nti ɔba yɛ asɔre dɛm hɔ bɛto nnwom no, yɛmfa no sɛ Kwasiada bi aduru a ɔba, yɛnya program nso ɔba. Ɛna mepakyɛw ɔde pɛ asɛm too m'anim sɛ ɔnni yere nti n'ani gye me ho na mese mepakyɛw mate. Nti medwene ho na mese okay, ɛneɛ me nso mate aseɛ. Nti me ne no wɔ hɔnom ara, me ne no wɔ hɔ mmerɛ tia kakra bi na ɔka kyerɛɛ me sɛ ne ho mfa no na Wohyiaa no February Mepakyɛw, ɛwɔ asɔre ɛna mepakyɛw, ɔsɛ ɔpɛ wo ɛna mepakyɛw, wopenee. mepakyɛw. Nti February no mu ara na mo starte twe mpena. Mepakyɛw. Obi a ɔto nnwom no. Mepakyɛw. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnni yere, ɔkaa ne Bible ne altar a ɔgyinagyina so ma nkorɔfoɔ. Ɛho audio nti me ɔkasa bi a me rekɔde no to hɔ ma daakye asɛm bi nti. Eti. Sɛ sister Hudu ani ɛtetɛ hɔ o. Eti ɔsɛ ɔka Bible wɔ ne nsam Bible ne altar a ɔgyinagyina so yɛ ayi. Sɛ ɔyere Na koraa wo bi mpo a. bae a ɔto nnwom. Mepa Wamfa ne foto amma a ɔto nnwom. Oh ne foto koraa wɔ ha A nom. ɔto nnwom no. Mepakyɛw Bi ae, wɔ hɔ. pakyɛw ae. Ɛkɛɛ me mo nyem yɛn hwɛ. Nnwom toɔ deɛ sɛ ɛyɛ kama. Kasa maame. Ti mepakyɛw. Eti mepa. Okay. Aha aha mepɛ deɛ wɔto nnwom ebi wamfa bi ama. Mepakyɛw. Kevin yi ansa. Na n'afuru koraa asɛ deɛ adoa kakra. Ei mmaayewa yi. Kyɛ sɛ akokoduro akokoduro a wɔwɔ tete Romanfoɔ maa no. Wahyia obi wɔ w'asɔre dɛm abɛto nnwom. Ɔsee ne pɛ na wabɛn mu ɔse ma ready sɛ mepɛ bɛrima. Yɛnwene adwuma ho, yɛnwene sukuu ho. Kyɛ sɛ mpena ne awadeɛ naa. Hey, kɔgye no ɔno nso ne nsa ho wo so sɛ wodeɛ no abi. Mo mmienu nyinaa mo yale adeɛ baako. Awoso. Awoso na ate asi wo so. Ɔbaa ho wo so, bɛrima ho wo so. Ellen ɔkɔ anka mo gye powder ne bi ma no ne deɛ no mɔto ɔmo bɔn ɔkɔ. Eti mami mepakyɛw, me ne no hyiaeɛ no, eh, eh, February no mu ana ɔka kyerɛɛ me sɛ ne ho. February no ana ɔne wo daeɛ? Mepakyɛw, ɔka kyerɛɛ me sɛ ne ho mfa February no. no ana ɔne wo daeɛ? Mepakyɛw, dɛ bɛkɔ anim kakra. Ɛkɔ anim duru sɛn? Oh, mɛka no sɛ me ne no datee one month, 2 weeks ɛna problem baeɛ, mehuu sɛ ɔwɔ yere. Sɛ saa tam no ɔne wada? Mepakyɛw, ae. Ei! Ei! Seesei saa na ayɛ. Yo, kasa maame. Mepaakyɛw, ɔka kyerɛɛ me sɛ Ɔnni yere. ɔnni yere, na ɔkaa na nsɛm Bible ne author gyina so. Ao. Enti me nso megye too mu sɛ obi a ɔno deɛ waka nokorɛ deɛ na ebia ɛyɛ ampa. Saa. Ɔnni yere ampa. Enti nokorɛ nie, ɔka kyerɛɛ me sɛ ne bank account ablɔke kakra, nti ɔyare. Enti mema no mu mema no 500 nkɔ hospital. Ɛɛ ɔkɔdu ɔkɔ na ɔba Monday ɔbɛkɔ kɔbie na ɔde sika no ayɛ dɛn ɛde ama me. Ɛkora ɛyɛ na obi ahu ne sɛ wɔ minister ko ne obi ba akɔda sa akɔgye ne sika kasa. Mpakyɛw nti ɔgye me 500 na ɔkɔɔ hospital nti anwummere mewɔ hɔ na ɔfrɛ me Na woyɛ anwummere dɛn sɛ adwuma? na meyɛ restaurant. Restaurant adwuma Mepakyɛw. denden. Oh! Hmm, kasa ɛsa Dora. Mary. Nti mepaakyɛw ɔyɛɛ no na ɔgye 500 na ɔkɔɔ hospital. Me de menim sɛ ɔkɔɔ yo so wankɔ I don't know. Nti anwummere no mewɔ hɔ na ɔfrɛ me sɛ ɔkɔɛ ɔmo agye no ato hɔ. Nti na me sɛ ɔmo agye no ato hɔ a ade asa nti ɔma no nyɛ kyena. Nti ade kye na ɔfrɛ me sɛ ɔmo ayi no but ɔnni sika na bank ne bank account sɛdeɛ ɔka no na na me sɛ okay mate. Ti saa Nti ma ne sika. mepaakyɛw na memaa no 500 Thousand. na ayɛ 1000. Nti agya adidi mu a nokorɛ nie sɛ mpo me ɔka kyerɛɛ me sɛ membrɛ ne fie nti ɛwɔ mu da koro na meka kyerɛɛ no sɛ o me a mepɛ sɛ memɛhu ne fie nso Saa. ɛna da koro ɔkaa so yo mehaa no ana ɔsɛ okay bra bɛhu me fie nti mekɔɔyɛ masiesie me ho a makɔ no hɔ Wafa ho. mekɔɔyɛ a mekɔhyia me kwan so na ɔse meduru hɔ nom ne fie wura waka kyerɛ ne fie wura sɛ ne girlfriend bɛsra na ne fie wura so ɔntu na ɔnwareeɛ a ɔmma no mfa ne girl mma fie ɔna me sɛ ah na sɛ wonni baabi koraa de wo ti to na sɛ wo fie wura obi ma ɔdan a ɔbɛtumi aka akyerɛ wo sɛ Ahyehyɛ mmara ama wo. ama wo anaa mente aseɛ menyɛ akwaraa nti mente nea wɔka no ase nti fa me kɔ fie hɔ na menkɔhu fie hɔ Ɛyɛ nti paa. yɛrekɔ no ɛna ɔde me kɔtena store bi anim nti me nsɛm nyinaa ɔka nyina nokorɛ ni na mengye di ba na ade asa ɛna mepɛɛ guest house no yɛdaa hɔ mepɛɛ guest house no Ɛna yɛdaeɛ woatua ka. mpakyɛ me na metua ka. Yee, nansɛ mabaa no. Ah, Kevin, nansɛ mabaa no, monhwehwɛ ma me. Na wɔnom tuo mbɛɛ sɛ boɔ. Ah, asɛ. My lady. Yɛbɛsi bɛsi. Ɛnɛ. Wo saa de wo sika kɔtua guest house. Mepa twan. Sɛbi ɛso nsa kɔdi wo mu. Mepa twan. Nti. Ɛ sɔre bra bɛgyina. Sɔre sɔre. Sɔre. Nhyew. Sɛ ɔkɔgye wo to so maa. Wo nso waba nso wobɛgye ampa. Na dwa no to so maa. Ɛ Mary, abaayewa fɛɛfɛ sɛ hɔ wedeɛ. Asɛ wo nan na ɛyɛ hweahwea. Nanso na woyɛ kama ankasa. Mary. Tena aseɛ na wowie a wobɛgye. Memfa ho nkyɛ wo da. Aha five. Wopɔ nsɛm a na apo akyi. Pacho baabiara. Baabiara. Woa wahu so wadi nkwasasɛm nti ɛsɛ megua wo mɛbɔ a. Mɛyo mɛyɛ wo ho adwuma. Ɛyɛ wo ho adwuma papapapapapapa. Mɛyɛ wo ho adwuma. Ah, mahwehwɛ abɛɛ yɛ akyɛ. Damatena no, wɔn na wɔde sie ne to ketewa. Ne drɔs ketewa. Yee, ɛna wokɔgyee guest house. Na ne no kɔdaa. Mepatwan. Nti me ne ne da hɔ. Mɛmu aba nti na wɔn wu ntam no. Ɔfrɛɛ me sɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ wafrɛ sɔfoɔ bi ne sɔfoɔ bi akasa. Na sɔfoɔ no se ɔmmra ɔbɛma ne dan ama no ada mu na ɔnya fiewura ne dan no ma no. Ɔka na mese yoo, ɔnkɔhwɛ dan no mbra. Nti wamba biom ɛna ade kyee. Ogyaa hɔ kɔe. Mpatwan, wamba Ɔne wo biom. da wieɛ no. Mpatwan. Na kyerɛ sɛ ɔn wagya ne yere wɔ fie nti ɔ ei Awurade Nyankopɔn woyɛ obi ba akwadaa no wɔ adwen pa ɔni bɔne ofii sɛ wahyia bɛrima ɔyi n'akoma mu kasa. Nti wamba biom ɛna ade kyee. Nti ade kyee ɛna mebisa no sɛ dan no koraa kɔsi sɛn. Ɔna ɔsɛ o dan no ɔkɔhwɛɛ dan no sɔfo no dan no ɔde ma no emu sua light nnim. Ɛna mesɛ okay sɛ me nso maka akyerɛ wo sɛ baabi a me nso mete menya avera abɔ ma baabi a mete nti me ne me bra di nkɔmmɔ aka akyerɛ no sɛ mepɛ sika ɛde aka me sika ho ayɛ Akɔ ayɛ business business. nti mepaakyɛw ɔde sika no ma me a mede bɛma no wapɛ bi aka ho na yɛde akɔ han dan na ɔse yo. Nokorɛ ni first March na ɛyɛ me birthday nti me bra ɛka kyerɛ me ɛyɛ Friday Wo bra ne wɛn? me bra ɔno nso wɔ Kasoa Oh. yɛfrɛ no Yima Praise ɔno nso to ndwom Oh, ɔyɛ wo nua minister paa. mpatwan Oh. papa baako maame baako. Ah. Kasa. Nti mpatwa ɔmaa me 2000 ɔde 2000 na ɛmaa me no. Wo Nokorɛ ne ni no hwan na ɛpɛ ne wo bra no? me bra ɔno akyiri ba mmienu na ɛne me. Ɔgyaa wɔn sɛ ne nua ketewa. Eti ɔde 2000 no maa me no, nokorɛ nie, 2000 saa Sunday no a ɛyɛ me birthday no a na ɔsɛnde sika no maa me. Ɔsɛnde ma me no, mamma no ansɛnde koraa ansi me phone so na mema no sɛnde maa bra no straight. Adɛn nti? Me mede bra no number na ɛmaa no sɛ wode ɔnsɛnde ma no. Ɔsɔfoɔ ayi Frank yi. Mepatwa na me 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 bra no koraa nim sɛ me boyfriend na wasɛnde sika no ayɛ dɛn ɛde ama no. Ee, ɛne ade korɔ ɔde yɛ wo no ɛso. Gyama ɔyi wo styles. Ah, anaa wayɛ wo aduro. Ma dɛ style. Wonfaa bɛɛma da? Ɔno ne wo first boyfriend? Oh, mafa bɛɛma da. Na deɛ ntia? Adɛn nti na wo ah. Me me bɛgye ne di because eh, one me hu sɛdeɛ ɔka sɛ eh, ɔgyina eh, ɔgye, sɛ ntorɔ koraa na ɔtwa me a, sɛ ɔdi me ntorɔ koraa ɔgyina ne altar, altar, ɔkɔgyina altar Na bi ɔno so a, altar bi. altar mbu ne nhwe, ɔsɛ ɔkɔgyina altar bi so to nnwom a, altar no mbu ne nhwe, ɔkita Na Bible altar a. no bɛbu no ahwe. Mpakyɛw minnim. Enti ɔkita Bible koraa Nyankopɔn koraa bɛbisa ne ho asɛm no. Enti mehuu sɛ nokorɛ na na ɔreka no. Enti mepakyɛw, me bra sɛnde 2000 no maa no no, ɛna meyɛ wɔ hɔ nom a na mesɛ kɔpɛ dan no bi, sɛdeɛ wosi dan no mu sua no, kɔpɛ dan no bi. Enti nokorɛ nie, me dan no wankɔpɛ dan no. Mepakyɛw wankɔpɛ dan no. Enti ɔwieeɛ no, wankɔpɛ dan no a ɛgu so gu so gu so no. Ɛna ɔno Bonsa twe phone frɛɛ me bra, ka kyerɛɛ no sɛ sika no a ɔde maa me sɛ memfa nyɛ business, mede sika no ama no sɛ mfa nkɔ rent dan. Na mede maa no sɛ mfa nkɔ rent dan no, dan no anyɛ amba so, makɔ report asɛm no ama police station foɔ. Ɔno wokɔ frɛ wo bra, Mepatwan, woyɛ sɛ wogye wo sika. mepatwan. Sure. Ɔkɔkɔgoo me bra number wɔ media no so na ɔfaa ne number wɔ Yo. ne n'ayi no ase. Yo. Eti me bra, nokorɛ nie, me bra bo fui, me bra deɛ wamfrɛ me, ɔfrɛɛ me Ɔmfrɛ wo, maame bɔɔ no ɔbɛfrɛ wo ayɛ dɛn? amaneɛ. Woyɛ gyimifoɔ ma no. Ɔfrɛɛ me maame bɔɔ me maame amaneɛ, ɛna me maame frɛɛ me, ɛna maame bisa me ho asɛm, na meka kyerɛɛ no sɛ sei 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 sei, na abɛɛmoa na mennim sɛ Ɔbɛyɛ wo ɔwɔ saa. ɔbɛyɛ me saa, ɛna one na mennim sɛ ɔwɔ yere, afei na ma find out na mahuu sɛ Ɔwɔ ɔwɔ yere, yere. nti na mese megye me sika, ɛna ɔnte aseɛ, ɛna me maame sɛ ɛne Seesei wo kwan sika sɛn na akɔdi ne hɔ? 30 million. Ah, fa ayi no. Thousand no mpaatwɔ ae. Mepaakyɛw eh asɛm no akɔduru mede akɔ eh n'asɔre n'asɔrefoɔ mpaninfoɔ anim El Bernard sɔfo El Bernard ɔwɔ Accra Pokuase side mepaakyɛw ae mede asɛm no kɔmaa no papa no frɛɛ no ɛma papa no ka kyerɛɛ no sɛ wonim sɛ wowɔ yere yɛ koraa yɛnim sɛ wowɔ yere and yɛn na yɛboa wo yɛn na yɛboa wo ne wo yere na adɛn nti na akɔdaadaa abaayewa no kɔgye ne sika yɛ dɛn adi Adɛn nti na akɔyɛ saa ade no? Fa ne sika yɛ dɛn? Fa ma no. Sika no a wogye yɛ kwasi abuo sika na wagye afiri girl no hɔ no, woangye sika no kwan pa so. Ɛna ɔgye wo di nti na ɔde sika no yɛ dɛn? Ɛma wo nti fa n'ade ma no. Nti sɔfoɔ no kaeɛ na ɔka kyerɛɛ sɔfoɔ no sɛ yɛnhwɛ n'anim fifteenth yi, this month, ɔde bɛma me. Nti fifteenth no, thirteenth na ɔfrɛɛ me sɛ sika no ɔntumi mfa mma me na biribi abɛba bɛbom nti ɔntumi mfa mma me. Ɛnnɛ na sɔfoɔ no nso kyerɛ a ne yere no awo, ne yere no awo, wɔn na wɔkɔtua biribi ayɛ dɛn? Ɛmaa no mpatwae. Nti ɔmo twii n'anim na ɔse ɔpɛ ɔmo akyɛw. Obetua 15 fo no. Nti 13 fo na mefrɛ no sɔfoɔ no sɛ boa bɛɛma no ankasa frɛ me sɛ ontumi ntua sika no ma me 15 fo no. Nti mma no nyɛ ending. Me nso ending deɛ mente aseɛ. Ɛyɛ ɛyɛ Bernard deɛ mede asɛm no kɔtoo n'anim. Mepatwae. Ɛɛm ɔnni hɔ a deɛ ɛyɛ ne ne nsi ananmu no. Mepatwɛ deɛ ɔyɛ ne nsi ananmu no ɔ like ɔnni hɔ ɔno nso yɛ asɔre ma no. Nti mepatwɛ mepatwɛ meyɛɛyɛ no mekɔbɔ sɔfo no ama nti mesa frɛ sɔfo no back sɛ sei na Boy ne ka. Ahaa mepaakyɛw ɔse 15 fo no ɔntumi ntua nti ɛnde nti mente ase na papa no sɛ wa deceive no nti baabi a mede asɛm no bɛkɔ bia memfa nkɔ na ɔmo gye me sika ma me. Kevin, deɛ ɔto nnwom no, fa to so ɛ na yɛhu baabi a ɔgyina toto nnwom no. Me akyɛ w'adom akyɛdeɛ ɔdom nterɛɛ W'adom nterɛɛ Nkora mmamu waa maba Nyame ma mo adom a Adwaman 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 Wowɔ wo yere Woakɔkye akɔdaa obi babaa Woahu sɛ ɔyɛ naive Woadaadaa no Ɛne no adeda gye ne sika 30 million Adi Ɛde obi asɔre altar Ɛɛkɛse wo ho Sɛ ɔkɔgyina so a ɛmu hwe Ee! Hey! Minister Frank Appiah. Minister Frank Appiah. Yɛfrɛ wo mfa. Bra, ɛbɛyɛ sɛ wɔbɛfa wo. Ɛbɛyɛ sɛ wobɛfa. Na sei na yɛkyi no. Minister Champon. So obi rehwɛ yɛn a, monka nkyerɛ no. Minister Frank Appiah akɔdaadaa obi babaayewa de ne tɛtɛ milo asan ne no adeda awie afa ne ho adi. Ɛnya no. Hello. Hello. Minister Frank Appiah, good afternoon. Hello. Frank Appiah. Good afternoon. Ɛte sɛn? Yes. Awurade adom o. Yoo, yɛfrɛ me Sɔfo Maame wɔ hene ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Mepa so mama. Wonim abaayewa yɛfrɛ no Mary Tɛe? Mary Tɛe. Ae. Mary mu sɛ frɛ wo. Akosua. Ah, mama. Frank, adɛn ɛna wo ne a obi atwe mpena? Wo deɛ di kan, woama no ahu sɛ wowɔ yere. Wode asie no, wahu. Wode sika bɛdi wo hɔ na wompɛ sɛ wode bɛma no, ɛyɛ kwaseabuo. Adɛn nti na ayɛ saa? Mɔmi mpatsɔ Padaroma, me no me me wɔ ye me ware ɛna me na issue ɛna ma. Ɛyɛ dɛn na sɛsi asɛ watumi akyɛngye wo voice fifrɛ mu ha sɛsi ɛ? Pastor say. Asɛ wo voice no akɔ fam sɛsi a wo a asɛ ate atɔ mu ɛhɔ no ate akɔto yi. Me pastor me voice nkɔ fam eti no me no me pɛ me dɔ sa asɛm to wɔ n'anim. Me pa kyɛw Frank Frank ei wo hyia akosua no wo ka kyerɛ no sɛ wo yere. Me pastor say. Wo hyia no no wo ka kyerɛ no sɛ wo wɔ yere anaa deɛ di kan. Meka so aane, meka kyerɛɛ no sɛ mewɔ yere, but Akosua separation aba tete yɛn ase. ntam. Woka kyerɛɛ no sɛ wowɔ yere ɛna ɔse ɔne wo bɛtwe mpena? Meka so aa, meka kyerɛɛ no. Na wo, Ɛma ɛ Frank, mebisa, Frank ee, ɛma ɛɛm, Frank, nya mummy, aboterɛ. Bible mummy. sɛ yɛn, yɛyɛ krataa a ewiase kenkan yɛn. Obi a wogyina asɔredan akɛseɛ akɛseɛ mu retu nnwom no, wo a yere no nyinaa no, wotumi san kɔse foforɔ pɛ. Anaa mom asɔre no, moware bebree a ɛntia. Mepakyɛw o, eh, mummy mpɛ sɛ mehu sɛ, eh, ɔde me kɔɔ police station ma polisini no frɛɛ me. Ɛnyɛ police Enti station asɛm. polisini no frɛɛ me no, Frank, Frank, ɛna mɛgya mede mpom sika yɛnkɔ no, police mede station sika no. saa. Mɛma yɛnkuri sesie nkɔ police station. Wo deɛ ne tenten ne ne Mepakyɛw tiatia. se. Frank, ne tenten ne ne tiatia. Akwadaa no, ne sika wɔ hɔ. Mepakyɛw o, me time a na me ne no te no, ɛna na me kɔ rent na me ka kyerɛ no ɔbo ɔno ara na ɛde kyɛɛ me o. Nti ɔno ɔno na ɔne bɛrima na ɛte wɔ baako ma hɔ ɛna me me kɔ hu yɛ na me ka kyerɛ sɛ me ne ntena bio ɛna ɔnso ɔgye wo sika. Mama mpakyɛw woafrɛ me nti sɛ woanyɛ abotɛ ntie me side a wobɛdɛn na woahu asɛm no ayɛ te sɛ deɛ ɔno de aba hɔ no kyɛ ɛna wo wo fa nti sɛ wontie me asɛm no wontie me me m'asɛm no ansa mo mo de nneɛma kyɛ ɔno ne deɛ no a moafrɛ me no moafrɛ me me no sɛ sɛ motie me side. Ɛɛ because ayɛ te sɛ ɔno ne deɛ no a waka no ɛna mo afa na mo mo gyina asɛm wei mepatɔ asɛm wei busa sɛ busa sɛ sika no ɔde kyɛ me anaa sɛ ɔde bɔ ɔde besia patɔ busa no ma me. Mepatwɔ manfa ankyɛ no ɛna dan na ɔse ɔmo retu no no na ne fie hɔ Busa sɛ ɔde adwuma bɔ yɛ sɛ na ɔne ne ɔkasa yere na ɛteɛ mɛtumi afrɛ ne sɔfoɔ no ɔwɔ ha ne sɔfoɔ no kɔ bisa ne ho asɛm mepatɔ yɛntuu ne yɛ mepatɔ meba manfa sika no nso ankyɛ no meka sɛ ɔfa nkɔ rɛnte dan na yɛntena mu mepatwɔ manfa ankyɛ no. Mama patɔ mumisa ne sɛ mepatɔ ɛyɛ dɛn na meka kyerɛ sɛ me ne no ntena bio mumisa sɛ ɛyɛ dɛn na meka sɛ me ne no ntena bio Mepatwɔ me na mese ɔne me bɛrima ne na no ɛte wɔ ntena bio. dan so ma ɛna ɔno bɛka kyerɛ me sɛ ɔne ne sista na ɛte ɛna meka sɛ na ɔno ɔne bɛrima na ɛte da me ne wo ntena bio ɛna wote wo sika no a wokɔ me no ɔɔgye wɔde ka de ma kɔ mpanimfoɔ de ma kɔ ma asɔre sɛ asɔre hɔ ɛde me akɔ police station ama ma kɔ tua sika no bi ama police ni no woka kyerɛ police ni no sɛ wongye sika no na ɛ na police ni no fa sika no nsɛne me na wobɛkɔ akɔbɔ me dua ku saa na ɔkaeɛ wɔsɛ bɛkɔ akɔbɔ me dua ku. Frank ee, mepaakyɛw sika sɛn na ade kɔgyaa polisini no? Ɛm ɛ polisini no frɛ me na meka kyerɛ no sɛ ɛmba na mesɛ no de. 500 cedis maa na meka sɛ sɛ mede 500 cedis bɛka ho na ayɛ 1000 na ɔde ama no. Frank, Ɔka kyerɛ na polisi sɛ sɛ ato ɔnte. atɔ w'ani so anaa? Pakyɛ 500 se. 500 na ade kɔgyaa polisini no. Ana me nka kyerɛ no sɛ na because ɛno a na polisini no ɛ na me ne polisini no kasaeɛ ɛno a ɛno a na me ne polisi nti mede sika no maa polisini no anɔpa yi a na polisini no frɛɛ me sɛ ɔse sika no ɔgye na ɔno deɛ ɔgye maa me sɛ ɔbɛbɔ me dua aku me nti ɛ ɛ polisini no fa me sika nsɛnde me ɔyɛ audio recording na ɛmaa me wode sɛ sika no ɛsɛ wode kyɛɛ me ɛ na wode bɔɔ me de na wode kyɛɛ me wo ne bɛte wo sɛ wo ne bɛrima na ɛte no Frank, mebɛte wo sɛ ɔne bɛrima na ɛte wɔ nanso na ɔsɛ ɔne ne sista na ɛte ɛtumi de wo sɛ ɛma mmienu ɛna ane ɔmo wɔ hɔ na mene ka ho a mmiɛnsa ɛna me nso mese metumi ne wo tena bio nti fa wo baabi bra, Frank ee. ɛna wode wogye wo sika magye atumi sɛ mede wo sika bɛma wo nti deɛ ne nguaseɛ na ɔgu yi saa. Daabi o, sɛ watwe wo a womfa mma. Eti wɔtwe Ɔboa sika. asɛ ɔboa ɔntwe di abotagye a ɛyi ase yɛ na bi a ɔma yi Wɔso sɛ wokaa sɛ sika 15th, ɛnɛ na ɛteɛ sɛn? mepa to mama butagye ade ntina mede sika de Mebisa, mede wo sika so de bi mebisa akɔma wo po sɛ, na ɔbɛgye wɔso po wokaa sɛ sɛ wode wɔn sika no bɛma no 15th, ɛnɛ yɛ 20th, nti da bɛn na wode bɛma no? Mímí ka kyerɛ polisi ni sɛ ɛ ɛ ɔne ɛ 500 na na mede 500 aka ho na ma sɛ me da mede that side bɛba. Bra, seesei deɛ asɛm no aduru warehouse o. Wo picture a woto nnwom na ɛda TV so no o. Nti ɛbɛyɛ bɛtɛ Ah. wode ne sika bɛma no. Wode ne sika bɛma no. Ɛ Because Eti mo de ne woka sɛ sika ɔde sika no ɛpapa kyɛ so sɛ mo de ne sika ato TV ne so na wafrɛ me deɛ mo nka ase de wa yɛnka atɔ. ase o, ɛna obi ne wo da so. Na nka yɛne wo kasa a, fa kyerɛ o. Wodwane. Wodwane fa deɛ ɔto nnwom no to so. Mo nenam na mo daadaa nkurɔfoɔ ma mmaayewa. Na nka yɛafrɛ wo no memfa picture no nto so na wɔn a wɔn tie no wɔn bɛda wo nipa kora mene ne kasa. Ana mo ka ase tia yɛnim deɛ yɛyɛ. Hɛ, wo nso bɛtena ase, wo mprafoɔ mmiɛnsa, wo nan nketenkete sɛ adowa. Wɔso mprafoɔ yɛ mmiɛnsa. Maa mepakyɛ ɔboa me me na me hu yɛ me hu sɛ ɔwɔ yere no me kora na me ka wo se eh nwom no a wo to no Nyankopɔn de adom akyɛde aka wo ho a Ɛde adom akyɛde. like te sɛ mpaebɔ wo tumi yɛ adeɛ wo yɛ WhatsApp ayi na me ka kyerɛ wo sɛ okay sɛ wo yɛ WhatsApp ayi deɛ a ɛndeɛ ma yɛnyɛ na ma yɛ yɛnkɔ Achimota forest Saturday bia nkɔyɛ dɛ nkɔ bɔ mpaeɛ mepakyɛ na me me de saa adeɛ ne baeɛ. Ɔkɔ ne ku ministry. Mepaakyɛw na mede saa idea no bae. First day a me me de saa idea no baeɛ no. First day a mede idea no baeɛ first day no yɛkɔɔ Achimota forest na ɔde ɔbaa no ɔpemfoɔ no baeɛ. Mepaakyɛw nti nkwadaa na ɛka ho no nkwadaa no abaayewa no sɛ Bra no a mepakyɛ daabi ɔka kyerɛɛ me sɛ mepakyɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ nkwadaa no wɔ ne maame nkwadaa no wɔ ɔbaa ne maame hɔ wɔ Togo kwan so na ɔbaa no yɛ ayigbeni. Kevin, moma ne mmɔ nnwom no kakra nhyɛ yɛn nkuran ma. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔbaa ne maame yɛ ayigbeni nti nkwadaa no wɔ ɔbaa ne maame hɔ. Eti nkwadaa no. Sɔfo maame nya boterɛ na wura to maame nti wo se mo kɔ Achimota forest na mo kɔ bɔ mpae ɔne ne yere ne ne mma. Mepatwan ɔne ne yere ne ne mma na ɛbaeɛ me deɛ na me nim sɛ mepatwan ne yere ne nyim nkwadaa mmienu. Kyɛ sɛ ɔmo nso a ɔmo nyɛ adwuma no so ne awoɔ deɛ. Mepatwɔ nti nkwadaa mmienu na edi n'akyi. Ɛna ɔmo baeɛ. Eti ɛ ɛ abarimaa no sɛ braa no, ɛna abaayewa no sɛ sista no. Nti me mehuiɛ nokorɛ no me ti mu antene me. Eti yɛpɔn yɛ na yɛreba no, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ah. Sɛ sɛ ɔbɛka kyerɛ ne yere no nso sɛ wei nso yɛ n'adamfo o. Ɔka me ɔka kyerɛ me sɛ ne sista bi nyem. Nokorɛ no me mennim. Nti me mehuu sis girl no, akwadaa no abaayewa no sɛ sista no nti me se ah. Me ti mu na me ti mu ntene me. Enti ɔno no yɛpɔn asɔre na yɛreba no, me medii kan, me bo fui na medii kan gyaa wɔn. Nti medi kan meba na ɔbɛtoa me sɛ o, adɛn ayɛ sɛ nnɛ wɔnhu me yie, me mood nyɛ bi saa. Na mese o, eh, sister no yɛ wo dɛn? Sister, ɔbaa no a ɔnyem no yɛ wo dɛn? Ɛna ɔse wo deɛ mɛka akyerɛ wo, mɛka ho asɛm akyerɛ wo. Na mese okay. Nti na ayɛ sɛ nkurɔfo ka yɛn ho. Ɛhaa na metwaa so. Enti mebɛduruu fie na mefrɛɛ no sɛ, asɛm no mabɛdu fie still na me ti mu ntene me. Sister no yɛ wo dɛn? Yi ma no, ɔyɛ wo dɛn? Wo sister no a wo dɛn no no? Na ɔse, o me sister no a mede no kyerɛɛ wo sɛ ɔnyem no, ɔno nie. Na mese, ah, wo sister no a wode no kyerɛ me ɔyɛ kɔkɔɔ ɛna wei yɛ tuntum. Enti menhuu sɛ nipa kɔkɔɔ tumi nyem bɛyɛ tuntum da. Enti woboa. Na mekaa sɛ, Woboa, mengye nni. Enti mekaa sɛ mengye ndi no, ɛna ɔsɛ ɔbɛfrɛ ne maame ma me ne ne maame akasa. Ɔfrɛɛ ne maame ma yɛyɛ conference call. Mekyiaa maame na meka kyerɛɛ maame no sɛ ne ba no ne biribi ne me a me ne no na ɛhyehyɛ hɔ. Na nokorɛ nie, ɛɛ ne ba no ɛbaa no sɛn? Ɛna mefrɛɛ maame no na mebisaa no sɛ. Aba so, ɔbɛka deɛ. So ɔso akate yɛn. Hello, mama. Hello, mama. Hello. Hello. Hello, mama. Mepatɔ te me nka. Ahaa me like me deɛ ayɛ me ya ne sɛ wohu sɛ asɛm no obi de ba a ɛwɔ sɛ mo frɛ yɛ na mo nso mo tie yɛ side of the story but mo mo ntie na ɔno nko ara ne deɛ na ɔde aba no ɛna wo tie wo se. Mefrɛ wo no mese Frank kasa kasa no wo bi busa no sɛ busa no sɛ ne wayɛ ready sɛ ɔbɛkasa ɛna na aso abusa no sɛ. Dabi sɛdeɛ mmerɛ a wo frɛɛ me no asɛ wo de abufuo na ɛfrɛ me nna asɛ wo bo afu but ɛwɔ sɛ obi de asɛm ba hɔ a mo tie nipa no side ansa na ebia mo but ɔno ne deɛ na ɔde baeɛ no mo atie na ɔno nko ara n'asɛm no na mo afa. Meafrɛ wo mese Frank kasa wo de busa no sɛ Ɛɛ mepakyɛw o, ɛɛ deɛ nti a me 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 obiara nim me obiara nim me me menyɛ basabasa o ɛna sɛ nyɛ saa mfonsoɔ no ɛbaeɛ no a ɛma me ne me me yere koraa ntam teteeɛ a ka me menkɔpɛ obi anaa menkɔfa obi me matena Kumasi na mewɔ Heaven First Ministry me matena Kumasi akyɛ enti menyɛ basabasabasa. But me, mepakyɛ mama wo tie me, mepakyɛ wo tie me, me, me kɔ yɛɛ eh, program, me sɔfo, asɔre dan na kɔyɛ program na mede kɔ huu no, ɛna ɔno mpo frɛ, ɔno mmom na invite me o, sɛ ɔne me wɔ nkɔmmɔ, ɛna maa mede kɔɔɛ, ɔse me hyia no wɔ La Paz, wo nso so so te Dansoman, ɛna me, me kɔɔɛ. Enti mekɔeɛ no, ɛyɛ hotel na ɔno de me mekɔeɛ na yɛkɔgyee akonnwa na yɛredi nkɔmmɔ. Ɛna meka kyerɛɛ wo sɛ, um, ampa, me, me, mewɔ ɔbaa a me, me, me yere a na me ne no wɔ hɔ, na mmom no, sei ne sei ne sei na asi nti me ne no yɛnni hɔ, yɛnni hɔ. Ah, mepakyɛw sɛ deɛ ɔno na bɛka na magye adi deɛ ana mofrɛ me yɛ dɛn? Wofrɛɛ me yɛɛ dɛn? Na sɛ woapo ɔno n'asɛm no deɛ a, ɛnna monka ɛ. As a minister of mama you too you are a minister of God wo wonim adwuma wei yɛde asɛm ba hɔ nom a monya aboteɛ yɛde kwaku gyasi deɛ baa hɔ no a monya aboteɛ hwehwɛɛ mu no moanhu nokorɛ wɔ mu Enti adɛn na yɛde me deɛ aba hɔnom a mompɛ sɛ mobɛtie me side na woka sɛ as a minister of God? Na me deɛ, enti me deɛ menni atenka, menni atenka me deɛ mede bɛpɛ bɛfa ɔbaa. Ɛna busan sɛ me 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 mefaa no no, megyee ne maame number, megyee ne maame number ne ne maame nyinaa kasaeɛ, mamfa kwan bɔne so o. But ɔno na ɔne ɔbaa na ɛte wɔ Dansoman, ɛna ɔno bɛka kyerɛ no sɛ ɔ ɔne bɛrima na ɛte wɔ Dansoman na ɔse ɛyɛ ne sister. Enti me me ba find out na mese me ne wo ntena bio ɛna wo sɛ ɛnɛ saa deɛ a ɛ ɛ wo gye wo sika a wode ama me nyinaa ɛna wode ma wo wo ne baabi a wode ma kɔre fa me se okay mede wo sika bɛma wa so what is your problem ɛna ade nso koraa wode me kɔɔ police station ka ma make effort nti adɛn. Frank ee, mepaakyɛw o, Nokorɛ deɛ, yɛnka Nyame so nokorɛ, me, obi a ɔnim me ne me issue biara nim sɛ sei na ato ɛ, ampa, ɛ, ɛsii yɛn so ampa. Na nka me menkɔfa obi da, wo deɛ mommisa obi a ɔhwɛ sɛ me, ɔbaa bɛn na me makɔpɛ no da, anaa ɔ, ɔ, ɔnka, ɔmfrɛ, ɔmfrɛ na ɔnka. Me, menyɛ basabasa. Me, me, wo deɛ, wo deɛ bisa me. Me busa me mpakyɛw busa me. Frank ee, Mary, ɔse ɔno me me nsuro no. Madi kan atu no ama no ayɛ ne ho adwuma sɛ ɔno nso ɔyɛ akwadaa bɔne. Na ɔse ɔkaa sɛ monkɔbɔ mpaeɛ wɔ Achimota Forest. Woba no na wo yere pemfoɔ ne wo mma mmienu ka ho ɛna wo ne ne ba wo ne mo baeɛ. Wo nso sɛ wohyia no Ɔyɛ no torɔ wo ne wo yere ɔne ɔno busa no sɛ ɔba forest hɔ no mama wo tie. Ɔde mmarima mmienu na ɛbaeɛ. Ɛna ɔno ka kyerɛɛ me sɛ saa mmarima no nyinaa yɛ ne nnamfofoɔ. Enti ɛhɔ na mebisaa barima no, ba, baako yɛ sɔfo wɔ Suaduro. Ɛna mebisaa no sɛ, Wo se, hello, me, mepatwɔ sɛn? Ɔde ne mpenafoɔ mmienu, ɛna ɛna me mede huiɛ na mekaa sɛ me ne ɔne ntena biom no. Sɛ baako yɛ sɔfo wɔ Suaduro, baako yɛ sɔfoɔ wɔ Suaduro, ɛna deɛ ɔne ne te wɔ Danso maa no, ɔkuta kaa. Ɛno na me mebɛhui na meka kyerɛ no sɛ me ne no ntena. Efisɛ me na me minnim sɛ ɔne mmarima mmienu na ɛte wɔ danso maa hɔ. Me me kasa sɛ megyina so ne altars a magyina so atoto ne ho. Mintwa ntoro o. Ɛno na mede bɛfa. Bisa sɛ dɛn nti na mekaa sɛ mempɛ no bio. Akos, ɛdɛn nti na mekaa sɛ me ne wo ntena bio? Ka ma amansan no nyinaa nte. Pacho, Frank Ɛdɛn nti na mekaa sɛ me ne wo ntena bio? Frank ɛnyɛ wo na wo so wontumi ne me ntena bio. Saa sɔfo no, Me na ma mese mama mpakyɛ wo tie, saa sɔfo no, me mewɔ ne number wɔ ha o, wɔno koraa sɛ ɔbɛkɔ akɔ, ɔbɛ ɔbɛku akos no, ɔma no 3 days, wamfa ne sika a wagye nyinaa ammrɛ no a, ɔbɛku no. Frank, susu ma w'ano nyɛ Efisɛ den yɛn because three asɛm nyinaa, no kɔ obi yɛ ɔsɔfoɔ hɔ three koraa, koraa waka bo, kyerɛ ɔsɔfoɔ wɔba sɛ, akɔtena TV wo so sɔ, pɛ, wo deɛ, mese wo waka deɛ kyerɛ Nyame ɔsɔfoɔ wɔ koraa hɔ, sɛ, ɔde wo bɛka wohyia akyerɛ no wo. woka kyerɛ me sɛ wonni yere o. Wo sɔfoɔ bisa wo sɛ ampa Na wohyia woka no ka kyerɛ kyerɛ me me sɛ sɛ wo ne wonni bɛrima yere na ɛte. enti adɛn na wotwa Akos, ntorɔ wo wo nso woka ɛnka kyerɛ me sɛ wo ne nkyerɛ me sɛ bɛrima me na ne ɛte. bɛrima na ɛteɛ Wo nso because ka kyerɛ me one sɛ wo deɛ deɛ me wɔsrɛ ti wei w'akyi da no a biara wɔrepiapia wo da no, biara me sɛ ma me ne 70 mpiapia wo. cedis anaa 100 cedis da biara da wogye 70 cedis anaa 100 cedis ɛwɔ me hɔ ɔbaa bɛn na ɛbɛyɛ saa de no Frank ɔbaa bɛn na ɛbɛyɛ saa Na tumi wo saa deɛ de adwuma na wei woyɛ yɛ da wo biara. aa saa wahu Deɛ Frank adwuma na wo sɛ woyɛ. ɔɔta wo so wɔn na da biara woka wo sɛ ɔɔta ne wobɛdi me me deɛ me ni hwee a me ne Me wobɛdi deɛ, maka me kyerɛ deɛ, wo sɛ ma me mama kɔtɔ coach. application 5 cedis Eh, wɔ mama kɔku mpakyɛ me wo mmɔ tie. onipa da but no deɛ a me mɛyɛ woɔ no ɛkyɛn sɛ deɛ mɛtɔ application 5 cedi de aku ato atwene saa na meka kyerɛ wo ɛna wo sɛ me mepa me mefa wo Wo nkɔ se me wo de wo obi yɛ bosom hɔ ɔdɔ maame sɛ ɔdɔ ni wɔ ha o me ɔdɔ me ni nya wɔ ha me me di wo so w'akyi wo yɛ yie mayeforɔ m'asɛm wo me no me me ɛɛ wobɛyɛ mea na meka mayeforɔ yɛ mea na saa meka na yɛ wo nti wo yɛ wobɛyɛ ɔdɔ ayeforɔ me me sɛne ma wopɛ se polisini ni wopɛ koraa sɛ woyɛ ma ayeforɔ sɛne berɛ ama a wote ase polisini no. anaasɛ wode me sika bɛma me mema wo two option sɛ wobɛyɛ ayeforɔ berɛ a wote ase anaasɛ wode me sika bɛma me ɛna wo sɛ memfa wo Ah, nkɔ na na obi a Nyankopɔn mɛyɛ wo ayeforɔ wu wode wode me kɔ Nyankopɔn wode so me kɔ mama mama Frank hɔ e na mama na Frank ade me kɔ wo nso mese yɛ nyame mese nipa woyɛ ɔtorofo mama woyɛ na ade ɔyere me o kɔ ne hɔ no Frank woyɛ ɔyɛ nyame nipa ɔtorofo ɔnyɛ bosom. Frank woyɛ woyɛ ɔtorofo ka nokorɛ o ka nokorɛ nyɛ sɛ woanhwɛ wobɛwu ɛberɛ a w'ani nkata wo. Frank. Hello, Mama Frank. mama. Mepakyɛw 3000 Frank, ɛnyɛ sika biara. Mama Adɛn na ɛnyɛ wotua three wo thousand ho ɛyɛ two ɔfɛ? thousand na ɔde maa me ɔno ara ne bra ne ne bra nso yɛ mintuni ne bra na ɛsɛn ne 2000 ne de maa me Ase ɛnyɛ tie three thousand tie kɔ tie. police station sɛ case bɛn na ɔkɔyɛ wɔ hɔ Wɔse wode ka ka wode ma kɔ hɔ na sika no koraa metuatua nti wode ma kɔ hɔnom saa sɛ o eti eti sɛ ɔgye dɛn Wɔse wo wode wode ka ma kɔ ka police sɛ station ama makɔ makɔ tua polisi sika no ni bi wɔ hɔ. mpɛ nsɛm wokasa a woma obi nka bi ɛde asɛm. Na sɛ mama asɛm no sɛ ɛya na ɔno ɔno se me manka na ɔno ɔne bɛrima te na ɔka kyerɛɛ me. Frank, Frank, Ɔno wo ɔka ka kyerɛ kyerɛ me wo wo sɛ se na sɛ na Frank ɔne bɛrima sɛ ɔte ɛnɛ wo sɛ Frank wo wo ne ka wo bɛrima wo te se na ɛɛ ɛte me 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 ɛna frɛ ɔno wo nso sɛ bɛhyia me tie me wɔ ɔse hotel ne wobɛdi Frank Frank ɔse wo wo se ne me me se wobɛdi Frank me mama me me se se me tie me se mama bɛhyia me me wɔ se hotel na ɔbaa bi Frank a ɔse me Frank mfrɛ ne bi no ɔmfrɛ Frank wo se me me ɔmfrɛ ne wo hyia me me se yɛhwɛ bɛhyia me me wɔ hotel na bɛgye me ni me ni anaasɛ me si ɛyi a wɔwu wɔ nsamampom me se bla bɛgye no wɔ nsamampom hɔ wɔ ho ɛ Kɛnzɛ kɔhyiae kɔ ma metua hotel ka na ka kyerɛ me sɛ wo bank account a block nti wo kɔ wie a wode me sika bɛma me. Sika no a wogye kɔ hospital nyina na wo boa na wo nyare o Frank na wo boa na wo Ɔse dɛn? nyare me me se dɛn na wo nyare Frank ntwa ntoro o ntwa ntoro nyɛ saa. Agos, me dɛ eh, Nyankopɔn nim m'akoma mu, sɛ meka sɛ mengye wo sika deɛ a, ɛneɛ na ma meboa, ɛna ampa nso na me ne wo, me ne wo twe mpena, Nyankopɔn yɛ me danseni sɛ ampa na me mpena ne wo, na mmom eh, deɛ mehuuiɛ sɛ wo nso wode biribi asie me nti na mekaaɛ, me, Nyankopɔn yɛ me danseni sɛ mema wo yɛ aware sɛ ampa maware ama eh, me ne me yere ntam ate, ɛno nti. Meka kyerɛɛ wo nso. Enti Nyame te soro. Wei, wei ɛ, me, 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 mentumi. Abraham ka kyerɛ Frank, hello, seesei da bɛn na ti sika no wode bɛma no wadaworoma? Wo se? Da bɛn na wode sika no bɛma no? Me koraa mpo deɛ sika no nti na me me start ɛnɛ na anka me se mede 1000 ma na ɛyi ɛna ɛno a mede 500 because na police ni mpo frɛfrɛ me a na mede 500 kɔmaa ne ndora sɛ nnɛ. mede 500 bɛka ho na nka ending of this month na mede 1000 a aka no nyinaa aba ɛna ɔde maduru hɔ nom no. Frank, ɔse wo yare kɔdaa hospital, ɛno nso wo gye Ae. 500, ɛno nso. Ɔboa. Bu, mammɔ no busa, mpakyɛw mummusa sɛ ɔde bɔɔ me, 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 ka sɛ ɔmmɔ me besia anaasɛ ɔde kyɛɛ me. Ei, na wo deɛ nti a ɔbaa na da biara ɔnkyɛ wo sika. Frank, Frank, mepakyɛw o, saa sika no me me na mede kyɛɛ wo. Me me na mede kyɛɛ wo, mede sika no kyɛɛ wo Nti sɛ meka sɛ sɛ bɔ me tie besia. tie tie sɛ me maame adi na ɔnni sika a me me medi ma no nti no na matam sika 500 na mede ama wo sɛ gye kɔ hospital. Wo na wo so wokɔ hospital na wo bank account ablɔke Yoo Frank mate. biribi wɔ hɔ a Ɛna ka nokorɛ o ka ɛɛ nokorɛ na wo wo so wokita sisi a bible ɔse ne sika no altar. yɛ 3000 sɛ ɔse sisi a yɛ 3000 mam anaa mama me boa pakyɛw mede bɛma no me mede bɛma no next month yɛsi next month ma me me metua ma anaa me ara mede bɛbrɛ wo koraa na mode ama no. Yoo yama wo ɛyi ɛyɛ mepatwɔ Frank next month deɛ ano ɔden eti na next Ɛɛ next month me 3000 ne deɛ me ka sɛ menya ne nyinaa paa sisi a deɛ a me na meboa me menya ne nyinaa ɛno deɛ manka a na meboa. Yama wo 2 weeks mepatwɔ pɛ half bra na yɛmpɛ deɛ aka no nsɔ so na ɛnyɛ saa a asɛm yi ɛbɛtwe akɔ akyiri deɛ ɛkɔ so yi woanhwɛ obi koraa mfrɛ wo sɛ bɛto nwom o ɛnyɛ fɛ nti tua ne ka. But mama me bo me pakyoo eh da na sisi a no sɛ sisi a mo de me picture ato TV so akyerɛ wiase nyinaa sɛ sei na mayɛ wɔ abrɛ ko a wɔ abrɛ ko a asɛm no koraa mo anni kan amfrɛ me sɛ nka mo di kan yɛ hwehwɛmu na sɛ nipa no yɛ stubborn a ɛna nka yɛde no to ayi so but mo ammusa me no ara ne sɛ ɔbaeɛ aa mo mo ma di kan de ato so ansa na mo frɛ me a ɛ a ɛne Ei, no akasa. masa, masa. Me ano ne tie. Ɔho. Me ano ne tie ne gya do kyɛkyɛ. Wo se dɛn? Yɛfrɛ wo a, Wo se dɛn? ɛyɛ sɛ yɛde wo picture to so, yɛafrɛ wo no, na nnipa ahu nipa no a yɛne no rekasa no. Eh, ahaa, it, wo dɛ, me me ni problem, ɛn, ɛ, yɛfrɛ no sɛ me, mo pa, mo, mo mue, mo mue phone lines ntum sɛ ɔbaa, ɔbaa bɛn na ɛwɔ ɛyi wiase a me, me di, mɛ, mɛ, mɛdi ne bɔne, anaa me ne no atwetwe mpena, saa ntwena, mpena bɔne na ayɛ ne biribi. Woanyɛ adwaman no deɛ afra nka mmoa wo ne ɛdɛ. Mama, mɛnka nkyerɛ me sɛ meyɛ dwamanfoɔ o. Ɛnka sɛ meyɛ dwamanfoɔ. Yɛka dwamanfoɔ a, obi a ɔfiri ɔbaa baako so kɔ ɔbaa baako so kɔ ɔbaa baako so. Meyɛ dwamanfoɔ. Ɔno girl no, wonim abrabɔ a ɔbɔ? Wonim abrabɔ a ɔbɔ? Mɛsɛne ne nyinaa ama mo wɔ WhatsApp na moahu deɛ ɔyɛ. Frank ee, Frank, Frank ee. Mɛsɛne ne nyinaa ama mo wɔ WhatsApp Frank ee, na sɛne moahu bra, deɛ Frank ɔyɛ. ee, sɛne bra, Wama kɔ, kɔ, one. ɔtumi plane Frank, de nyinsɛn Frank sɛ ee. mmarima. Frank Mede ne ee! nyinaa bɛsɛnde wo Ah, na Frank woahwɛ, ee! Na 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 ɛno na wɔnam ɛyɛ wo wo fon so, problem. mede bɛsɛnde wo Frank na ee, woahwɛ. Frank tie me. Na Nyankopɔn ɔte soro, sika no mede bɛma wo. Sɛ sika wei ma mamfa amma wo koraa, Nyame bɛbusa me, mede Mepakyɛ bɛma wo. ɔboa. Wo ɔprane ama, Mepakyɛ mede wotie. bɛsɛnde wo. Wɔprane, wo ne ɔ ɔkɔ t ɛyi social media na wakɔtwe pregnancy Ma. test de asɔ tu ne bi. Me me mewɔ wɔ me phone so na ɔde asɛnde me. Ee, Wa wa hwɛ, waka kyerɛ Frank sɛ ee, ɔnim. Frank ɛnɛ deɛ Na wada wagye pa sika date, no. wada pa date Mewɔ wɔ me because phone so dɛn na mede meka kyerɛ bɛsɛnde no sɛ wo. megyaa no no. Dɛn na meka Ɛma kyerɛ no sɛ wo afei megyaa no no, sika saa da sɛm no no ara na mema ɔsɛ anaa ɔpost wode about asakyera. wɔ TikTok, ɛkyerɛ aseɛ this this is my wife. Ɛna me mehwɛ obi ma no sɛ Frank ee, Gya me from day one day till Mama, now nyina sɛ ɔno sɛ na asɛm no a from ɔreka day no, one nyina ɛwɔ me meka phone sisi so a no so ɔsɛ meboa. from day one nyina ɛwɔ me phone so Mede ɛnsɛm a mmarima ɔkaeɛ a nyina ɛwɔ me ɔde phone ti so wɔn nkran ha nyinaa wo obiara bɛba out. ae Ɔmo a ɔde nyinsɛn ne fake mo pregnancy mo ato yɛbɛfrɛ wɔn yɛbɛfrɛ ɔsɔfo bɛba ɛɛ out. Bernard yɛbɛfrɛ ɔsɔfo ɛɛ Bernard ɔno nso mede asɛm no kɔto n'anim Mewie a mede bɛba yɛbɛfrɛ out. ɔsɔfoɔ yɛbɛfrɛ ɔsɔfoɔ sɛ ɔno nso frɛ wo yɛbɛfrɛ no mede kɔto n'anim yɛbɛfrɛ ɔsɔfoɔ nso aba mu bi yɛbɛfrɛ wo sɔfoɔ nso aba mu bi. Wow. Ɛɛ, Na bɛfrɛ wo ɔsɔfoɔ wo nso, se bɛfrɛ wo ne ɔsɔfoɔ. watwe mpena. Wo ne matwe mpena. Wo wo du sika Mene de ne ma wo twe kɔmɛtɔ mpena yo, ɛyɛ adada me ne sika na wogye makasa. wɔ me hɔ no Nti ɔne because wei makasa ɛnyɛ na mpena mentua twe. ne gyina ade maduru Wei ɛyi. ɛnyɛ mpena twe o, Kwasi Abuo sika na wogye yɛ no. Mpakyɛ yi o. Wo bobɔ ɔsɔfo ɛ Bernard din ɔsɔfo ɛ Bernard wabɛka wo kɔn ho kyin sɛ deɛ awɔ paneɛ bɔ ne to mo nyinaa mo nyɛ papa mo nyinaa mo nyɛ papa wo se wo sɛ wo sɛ Na wo ne mmarima wo ne mmarima mmienu twe mpena no danso ma ɛhɔ nyɛ bɛrima yɛ anaa wo ne ne te no danso ma ɛhɔ ɛnyɛ bɛrima na anaa wo ne ne te no Wotie ɛnyɛ bɛrima na anaa wo ne ne te na mebɛhu yɛ ti na mese me ne wo ntena Woboa woboa me me na mese me ne wo gya because sɛ wo na asɛm owura wei aba hɔ bɛrima na anaa wo ne ne te Wo ɛna maame wo se nyɛ ne bɛrima wo na anaa wo maame ne wo ne na te wɔ wofrɛ wo danso ma maame hɔ yɛ ne ne wo daa maame ma ɔsoro ne kasaeɛ asase wo yɛ ne wo maame kasaeɛ na maame se ae wo yere kɔ yɛ ayɛ yɛ na na wo yere aba nti wo yere ne girl na mehu no no ɔpemfoɔ no ae. Ma. Deda deda ɔmo yɛ sɛ ɔmo abɛka bom kura nyɛ n'asɛm o. Yɛ sɛ ɔmo abɛka bom ɔmo ne yere ne ne yere ɔsɛ ne yere ne kura paakyɛw aba bɛyɛ 3 years nie ɔngye ntumi nyɛ sɛ ɔboa wobɛgye ne sɛ March na mese megye me sika na March na mu ne yere na wo. Mama, mama mpakyɛw me firi, ma me nka kura me firi mu, na mo mo nya kɔɔ ne nkɔ hɔ, na mo bisa asɛm wei sɛ sɛ deɛ meka no meboa a, me ne me ɛna me sɔfo Osam Awalɛso yɛ Assemblies of God sɔfo, na mo mo frɛ no na mo musa no, Reverend Dado, mo musa no, ɔyɛ aware. Woka kyerɛ me me sɛ wowɔ yere na me gye to mu sɛ ae wɔn sɛ wotwa ntorɔ wɔsɛ bia wotwa Manka ntorɔ kyerɛ sɛ mewɔ yere na na wo so wo sɛ sɛ aba me woka ne kyerɛ me me sɛ wowɔ yere na me gye to mu sɛ ae me ne wobɛtwe mpena afei da wo sa ka kyerɛ me sɛ wo yere woka kyerɛ me sɛ wo ne wo yere aseparate. Woahu nipa baako mae nipa atwa ma menka ho asɛm nkyerɛ wo ma nipa na mene ne teɛ no ne deɛ bɛtumi afrɛ no. Mama mpakyɛw ma menka bɛrima kura no me wahu firi na me kurom foɔ me bra na ɔnyɛ me mpena me ho kyeree me, me ho kyeree me. M'adwuma bɛ distɔpee kakra ɛna bra no so o me ne ɔbɛboa me nti me mɛtena ne nkyɛn mfa mpɛ adwuma no bi. Mepatwɔ nokorɛ nie, me ne ne tena dan baako mu a me ne ne nɛ meda fam na ɔno nso da ne mpa so. Ma ma mepatwɔ ma mepatwɔ ɛna ɔno no ɔntumi nka nkyerɛ me sɛ menka asɛm no nkyerɛ me. Ma mepatwɔ me maka akyerɛ no, mepatwɔ me maka akyerɛ no, mepatwɔ mɛtumi bra ne audio wɔ ha, mepatwɔ ebisɛ bra no na ɔnyɛ me hwee nti na me ne Frank Wɔ ɔboa, ɔboa. Because ma ne nyɛ me Sɔfo baako nso wɔ Suaduro, sɔfo baako nso wɔ Suaduro, ɔde adi no saa, mewɔ sɔfo no number wɔ ha. Wɔne sɔfo no ne saa agya ɔne ne te na ɛbaa Achimota Forest hɔ na mebɛkyee wɔn. Oh, firi sɛ me na mekyee wo anaasɛ wo na wokyee me? Ah, Me na mekyee wo anaa? Wo, wo, ma wonim, ɔde saa mmarima no mmienu koraa ba forest hɔ no, wanka ankyerɛ me sɛ ebia wɔn mpena o. Ɔde wɔn bɛdu hɔ na mebisaa sɔfo baako no sɛ, ɔbaa bɛn na ɔpɛ sɛ ɔne no ware? Ansa na ɔbɛpɔnte wo wɔ akɔɔ so yi sɛ wo, sɛɛ baako no nso a ɛne to da nso ma so, ɔne wo nso twe mpena. Ɛnna wɔn mmienu nyinaa bo fuiɛ, na kyerɛ sɛ yɛteree no, wo ne yɛn nyinaa retwe mpena. Frank, mepaakyɛw. Ɛna meka kyerɛɛ sɛ saa deɛ wei deɛ mentumi bio, mentumi. Suaduroni no bɛtumi adifɛnse saa asɛm wei. Berɛ a na ɔda so no nso bɛtumi aka. Mewɔ ne number o, mewɔ ne number o, mede bɛsɛnde maa mo sisi aa, mede bɛsɛnde maa mo sisi aa. Ɛha wo ho, ɛha wo ho, na bra na ɛwɔ me ha. Me, deɛ woyɛ nyina me mabɔ bra no amane o, sɛ me ne wo deɛ. Na ɔno na ɔnyɛ wo mpena, na ɔnyɛ wo mpena, woankɔda ne nkyɛn nyinaa. Ee, Frank, wobɛwu bra w'ani nkata wo. Maame tie, maame tie. Ɔn sɛ wo so yɛ bad girl. Ma me nyɛ bad girl. Wo ne bɛɛma na te dɛm. Ma. Na wo san date ayi. Ma, nokorɛ nie, bra no. Frank no wanka nokorɛ sɛ ɔwɔ yere, ɛno da hɔ. But wo nso ne bɛɛma na te. Ma, bɛɛma na me ne ne teɛ no. Ma, me pakyɛ, bɛɛma na, ma me pakyɛ, hɔ nkoa deɛ mɛngye Na wobɛtumi ne bɛɛma Me kɔtena bɛ, bɛɛma ma, ɛna ɔkyee no no. hwɛ, bra no, me brɛ ni mu no, saa ayi no. Wɔne wanya ne na te. Me ne ne na te dɛ, ɛwɔ mu sɛ me ne ne na te, but ma hwee ni mu la, ma hwee ni mu la, ma hwee ni, me bra, me bra, madamfo no, ma, ma ya mpala, ma, nokorɛ na meka kyerɛ no, ma nokorɛ na meka kyerɛ no, me bra ni mu no, mɛtumi afrɛ me bra. Frank sɛ obisaa bɛɛma no sɛ wan na ɔbɛware ɔpɔnkye. Hwɛ ɛɛ Ma, mepakyɛw mama saa mpakyɛw, ɛɛ mewɔ yɛfrɛ no bɛɛma ne sɛn number. bra na Wode gyina so tie. mepakyɛw sɔfo na ɔpɔnte yɛ no mepakyɛw Mokɔɔ forest no, mepakyɛw mmarima no a wodɔm dii w'akyi. Mepakyɛw. Frank bisaa ne sɛ ɔbaa bɛn na ɛbɛ ɔpɔnte o. Ɛɛ so aduro ni mpakyɛw so aduro ni ne sɛ ɔpɔnte me na me ni hɔ na ɔsoma mi Frank ne soma mi kube. Ee, Frank ɔboa ne no soma wɔ mi hɔ. kube. Frank ne wɔ ne number wa mepakyɛw Frank ne na soma mi kube. Ɔmo nyinaa yɛ mepakyɛw mepakyɛw tie mi Frank ne na soma mi kube. Ɛnti na wode wo mprafoɔ nso di Ma ma me ma mepakyɛw tie. Na ɔno nso de ne yere aba wo Ma na ɔyɛ ya. ma mepakyɛw tie ma mepakyɛw tie. Wo Frank ne kɔ bisa a ɛyɛ bra na otwi car no deɛ me ɔwɔ agye ma to ne dɛm ame ne Bra na otwi car no ɔne ne Obisaa no. ɔno na ɔne ne te wɔ dan so Mepakyɛw baako. obisaa no ma Frank Ansa bra ne na ka ko kyerɛ ne ɛɛ sɛ ɛɛ ɔne nurse bi a suaduro ne yɛ ni dɛ mewɔ ɛwɔ ɔmo hɔ nyinaa number ɛma eti Frank no kɔ aka kyerɛ ne sɛ suadurofoɔ no ɔba so ɔfa girl wɔn no nso ma. ɔmo mmienu nyinaa yɛ ɛyɛ kɔmple ɛyɛ kɔmple ama wɔn nso nim sɛ me nso me nipa ne akoosu no ti yɛ tiri ne nyinaa. Frank tie. Wɔne yɛn nyinaa Gyina yɛ so, gyina so na tie. Frank. Akyere yi. Ma Frank. nte saa la. Maame, kwan tum na anyɛ papa bi asa. Oh ma me Frank, pakyɛ nte saa. mepakyɛw. Ɛwɔ mo ma Frank nfa saa asɛm wei ɛnka me ho fi da. Ɛnte saa. Ɔyɛ fake pregnancy de ɛde bu ɛde bu mmarima ɛwɔ me phone so ɔka kyerɛ me sɛ mema no 3 months 3 months na ɔbɛsakyera ɔse mema no 3 months na ɔmfa nsakyera. Wahwɛ, wa, wa, wahu nsɛm a ɔkeka, w'anim Ɛne na egu ɛwɔ ase phone no. so Asɛm a mebɛfɔ ɔkeka wɛde ama nyinaa, mo sisi asɛm a a. ɔkeka nyinaa kyerɛ sɛ w'anim na egu ase no. Mepatɔ mefɔ wɛde ne sisi Na a na asɛm mo a fo ɔkeka da mo nyinaa kyerɛ kɛkɛ sɛ me w'anim boa. na egu ase no. Audio a ɔyɛ de baeɛ Asɛm ka a kyerɛ me ɔkeka sɛ nyinaa kyerɛ sɛ w'anim na mɛma egu no ase. 3 months nyinaa ɛwɔ me phone so. Frank Meka kyerɛ mepatɔ sɛ sɛnde subaa ma wei yɛ sisi ɛbɛboa a. wo se 3 months ɛna Oh, mabɛhu sɛ Frank ei ka kyerɛ me Ɔsɛ sɛ ei biribi wɔ akyi deɛ a biribi bɛyɛ Frank me. Frank ɔsɛ send Yes. details ne nyinaa. Sɛnde ne nyinaa ma ɛyi Okay, producer. ma me send ne sisi a. Sɛnde sisi a. Me me nti me Mr. send ne Champon, sisi ɔmo a. nte Na ne send si wei so. Na yɛn ne yɛbɛwie confession ne awie. Mepatwo me Joshua. me nti me ɛna me ka ate ne ma send ne ma Awo san deɛ frɛ wo. mate Mate. Champon tete. Sɔfo maame, Mate confession. sɔfo maame.